Abusia yamama ha amama kwaba baby awo bia yamwa kwaba ediba Sompa 93.1 FM so abusia nsam do so na poso ni ewie ya ntete ya Sompa FM nsam twefo ye tete ne se oba pani a woda West African Senior High School ano mpenimfo agina dwuma ede efre ne nsam de asam na asie ye beko ne ne mpenimfo mo dangu masua ho nsensam ano akwakodi ho nkoma awie yi Dr. Mahmoud Bawumia na watwe ne akire ne ento aboye ode hye mu wonto abo asante mantama senu no wo hwe se nene nyina da ebetimi akwa awie ye yadamba komra swege fie mentete abato Sompa FM nsam twefo pronso chese enne NPP mraspeja ni nyina wono abadwuma nenso NDC fo no yeso mu tuetuo makoma se abrewa bia num de asem a ye be komra speja fiem ni yakodi nkomo semi hu nenam so panyi bia waben wo sikasem wo chese wo bia wo yemra hyebadwani a watoto ne dwumedie ase ya wo mamra hyebadwam dwumedie nkoso no wono mo hwe nwanam a wose wode ma no wontwe ensensen na ya tete se osunu kokoko NPP amanyoku no National Council Asia ne nyina ayo special delegate elections no a baso no so mbeto no say album no sa ye krado manso aba ho no abusuan ye beko na meeting no sa hyase se nkomo be no mudie se gina be no masie ye beko nkrapompure mantem no yakwa akodi nkomo Ghana Health Service and so did you media be banning nyina ne se na munsa yade no e de titu ne HIV no wase wo ba behwe na enema e de test ahodo no nyina no watimi e de akokọ efie mo mapa ho ntoma ame ne mpanyimfo abebọ nkomode afa ho asedan koma cloud internet Ghana open internet ya ejina brani a ehihim na chese bonani a cloud internet Ghana ne come for the amawo fast reliable and a bon eda for mutu sika kuma bi no ya internet bebreba what be ye adwuma nti ya internet ya what ye adwuma wa adwuma anase efie kura no a cloud internet Ghana ne come for the amawo ba no CCTV camera installations no and digital security locks ne ade a nyina cloud internet Ghana mpedin forward mo bi ya otek ya top high abrosano a kuma Uma Rural Bank wo mu no ye opposite Love FM no ehwa ene ye wo fo ani kire ho no mo na internet won sensem de fa bedan yen na yen toto emfa ema Tabita Clinic se men kan cho se eba prostate mu ya de se bema de bia me ka kire ho se wadi 40 45 50 ho no mo kono a mo ni enko prostate no ho enti sabre wa start o Johnson o ti ya wom o Johnson mo je de kire o Johnson ten kasa Johnson na kamne ntimi ma o prostate no na eho Chumanoa ebon kayeno emane enyansa for the Tabita Clinic ni enhwe emfa ema ebane diabetes so a enkwada ne de ni nyina say type 1 empedimfo de type 2 ene mmerwane de type 3 ene ni nyina no fa ho adwuma kodan Tabita Clinic ni enye emfa ema o liver no yesi nso aba begina ho kidney no yesi aseye ni nyina Tabita for eye ho adwuma kumasi o sofla alignment wa fru sofla interchange no wusane te se ne okopata no ye ho ena enkran Madina so ye butu onum okota krade takwanom ene sunyane a ye honom a yesomo ya Bolivia Enterprise for the future life smart food abedwa so omo your food is your medicine is your food wanwa mo no yesi di wabeti ene yesi di obanku ni yesi di dokro ni yesi di fufuo ni yesi di so ya kokra so ya brewa so ya kwada ohia future life e wa brabom se beye na be mo ahode de mo nyina ene emfa onu age da bia na wa kama na hoden na okoba future life ni e kan for de ma wo ena so wa se ba clinic se en kan chamo se e ba no stroke a yetie bia no obesa sore no wanante no atu America bio ya ne yentesa ya no mfo bi no a wose wa south stroke ya de na nso wuntimi nante wa south stroke ya de wuntimi nkasa wa south stroke ya de na nso chia na wo chia wa kampamu we sowas heba clinic asem ne ye ka de kire wo no eba no liver semu a na nyina mo ye ho adwuma pa na oba de be ma mo pa wo kra de omo etenete enam yarewa hudo nyina soso no omo etutu aso omo Oshim School Junction ne barakese ma mi abe se awie watrase ya de no de den cancer prostate de sickle cell ya de ya toma unhum ne ade a na nyina ma me abe se awie watrase o tano so patrapa new side junction wono mo a for ho dwuma bedan no na onye emfama abusua
wonum ɛna ɛma yɛ vemu a baabi a wo bia na wie yɛtumi aba na yaba bɛsom yɛne a yɛsom awie na na yɛ ɔbɔ amale bia bɔga awie mene ɔhene ire maame akua yɛ bo asia ma na yɛ na wakae sɛ Sompa 93.1 kaseɛ twa fa ha no brekwa na sunwa no wote yɛnka ɛwɔ hɔ yɛ Sompa 98.9 saa nso na boro ɛpo yɛ mantam nkranza ɛno nso ɛyɛ Sompa 90.7 ɔrekɔdo ɛwɔ hɔ Facebook no ɛyɛ Sompa TV Ghana ɛna Sompa 93.1 kɔ YouTube yɛdam live ɛwɔ hɔ ɛyɛ Sompa TV www.sompaonline.com so no yɛkuru kran sɛm na go kwa na wakɔkeka wo de ɛde afiri wɔ Twitter ɛno ɛyɛ Sompa TV anasa Sompa FM yɛhwɛ na ɛnsɛne moblodo ntwɛ ne nyina da yɛmbie mu ɛmfama mo awusanfo yɛ bia mu ne yɛ hyase de afiri Ghana ngomasua ho nsensɛm na ɛna no pɛi ɛna Sompa FM nsɛm twɛfo pensmedu kata remnant yɛga yɛ bɔbɔ yɛ ho na yɛba bɛbɛ nsɛm ahodo a akɔso ɛwɔ mamu de akyerɛ mu a ɛne yɛkɔkɔte yɛ sɛ ɔba pani a wɔda West African Senior High School ano yɛadodo no afrɛ ne sɛ wase Dr. Mrs. Shine Agata Ofori Ghana Education Service mpanimfoɔ de krata ma ne sɛ n'adwuma a ɔyɛ sɛ headmistress ɛde ma West African Senior High School no wɔmfa ntoɔ nom ne nyinaa ɛyɛ sika bi a wɔn fi sɛ wakɔ akɔgyegye ɛde afiri nkwadaa no ho a wɔmfa ɛyɛ kwan papa so ɛna ɛgye sɛ sika no na saa na montuo wɔ yi a Ghana Education Service mpanimfoɔ etuo no na ma me Cassandra Chuma mpɔfo a wɔn ɛhwɛ ne amansa di nkɔmɔ na ma Ghana Education Service no ne nsa ɛhyɛ ɛyɛ sankrata na se na busuafoɔ yɛn kɔ ɔma no so na yɛne ɔpɛni William Buadi a wɔyɛ pɛni kwankyɛfoɔ ɛda Educate African Institute ano nkɔdi ho nkɔmɔ yɛate sɛ otu administratorfoɔ no ɛne headmastersfoɔ no fo sɛ baabi a nneɛma keka kɔ no sɛ wɔmpa asotwe a hwɛ na bu adwuma ho ban sen sɛ ɔbɛyɛ wadwene sɛ ɔma adwuma no ayɛ dɛ ayɛ wo dɛ sen ɛyɛ wakatua akɔ akɔgyegye nneɛma bi a ɛnsɛ fata sɛ ogyeɛ yɛne na nkɔdi nkɔmɔ pɛni Buadi mahan hello Mr. William Buadi mahan yɛnua na mpakyɛ wo ho yɛ minia adom ne ahwɛ nti ɛnɛ yɛ se yɛnra yɛda Awurade ase ne yɛate sɛ ɛyɛ West African Senior High School headmistress yi a wɔn mo interdicting agye adwuma firi ne nsɛm ɛde ato wɔn no utu headmaster foɔ no ne headmistress foɔ no fo sɛ ɔmo ma sɛ ɔmo bɛbɔ ɔmo adwuma ho ban no ehia wɔn sense bi a aso ɔmo adwuma ne kɔ akɔyɛ ɔmo dɛ ɛsen wɔn akatua ade nti na utu ɔmo saafo yi yo mamintia woni watiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa deɛ tiɛ ne sɛ over the years woyɛ ɔkyerɛkyerɛni na sɛ woyɛ sɛ wotu anamo bi aboa adekyerɛ ne adesua wɔ sukuu mu a Ghana Education Service ehu ne sɛ o sabotage aban no wohwɛ the beginning of implementation of free SHS till now we school penny na se bibi nie na oba bonten beka yehu ne say sabotage now West African Senior High School headmistress ya interdict no adan a ojijiska and according to Ghana Education Service no sika no nya sika o ma approve ana say o mo na mama directive say mistress no engage some infrastructure deficit bi e wo school nim na emwa adijina ne adisua na mistress no so no wa from krata sa onya response enti end of Ghana no na or try alternative say so ne PTA no ahia di komo maja to mu dia ene na obele mo fran kakra na nka omo won nsem as head mistress na omonye investigation afutu a me de bai ni nyina ne say ya